Mehyɛ da sɛ mewɔ microphone no ato atwene, nti ɔwɔ microphone no to twene hwɛ. Montwerɛ ne de Masaudu. NPP bɛkɔ akotwa ne ho, ɔbɛkɔ akotwa ne ho. Sese media house ebetumi ama wadi tumi wɔ kurom ha. Ɛyɛ ɛyɛ media media ɛyɛ general. Media general. Simple. Meda fo maame da wase ma wakɔ abamfo amra Adepa TV so. Medi amegye so ɛyɛ Akosi Aboagyewa Dɔnkɔ. Wei deɛ, TV3 foɔ ɛyɛ trendy ankasa. Saa nso so ɛna ɛyɛ Alhaji Masawood, ɔno ɛna ɛyɛ NPP third vice chairman. Wɔn nso trendy paa. Ne nyinaa ne sɛ video yi a ɛda wɔ screen yɛ anim, ɛndeɛ ɛyɛ NPP foɔ adi nhyiamu, na nhyiamu no mu na ɛwɔ sɛ ɛyɛ Ghana TV stations ahodoɔ wɔn tumi kɔ pie mu ɛwɔ hɔnom na wɔn tumi fa wɔn ano de sɛm na wɔn nso ɛbɛka ɛkyerɛ ɔman Ghana. Na sɛdeɛ yɛn nyinaa anim sɛ TV3 ɛyɛ one of the biggest TV station in Ghana, na etwa sɛ wɔn nso kɔ pie mu ɛwɔ hɔnom. Na wɔn mmerɛ a ɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ kɔ pie mu wɔ hɔnom a wɔn nso ɛde wɔn microphones esisi table so a wɔn twɛn sɛ mpanyinfoɔ yi bɛkasa na wɔn atumi anya wɔn ano di sɛm no, ɛhɔ ɛna Alhaji etimi anya abotire pia TV3 foɔ wɔn microphone ɛto fam. Na wɔn a video yi nya bɛto dwa sɛ kim, ɛna ɛndeɛ Ghanafoɔ bebree bi mu ɛsupport deɛ Alhaji yi ɛyɛɛyɛ, ɛna ebi nso so ɛnsupport koraa. Na Alhaji yi koraa so ɛba abɔnten bɛkasa sɛ wɔhyɛ da papapapa ɛna ɔwɔ microphone no ɛto fam saa, efi sɛ NPP foɔ ne TV3 foɔ wɔn ni kya kyaka baako koraa, kyerɛ sɛ wɔn ni kyaka baako koraa. Na ne nyinaa ɛna sɛ deɛ wɔn nyinaa anim sɛ TV3 foɔ wɔn yɛ NDC foɔ, ɛna afei so NPP foɔ nso so ɛyɛ wɔn NPP foɔ, nti wɔn nhia TV3 foɔ sɛ wɔn abɛ cover wɔn news anaasɛ wɔn abɛ cover wɔn story biara. Na deɛ saa nsɛm yi so bɛto dwa, ɛna deɛ Captain Smart akasa de afa ho sɛ kyerɛ sɛ Alhaji akasa sɛ ɔhyɛ da na ɔwɔ microphone no to fam, ɛne ɔne ti ɔne ɛyɛ NPP foɔ ɛrekɔ nkyia sɛ NPP foɔ bɛtwa wɔn ho, atwa wɔn ho, atwa wɔn ho, atwa wɔn a wɔn ntumi nwin election da. Ɛde sɛ wɔn aba TV3 foɔ n'ase ansa na wɔatumi awin election. Ɛne Captain Smart sɛ wɔbɛkyerɛ wɔn ankasa ankasa. Mmedɔfo, yɛbɛkɔ akɔtie nsɛm ahodoɔ a Captain Smart ɛde bɛto dwa. Maame nkanfo Tap Tap Send ɛmfa ma wo sɛ wo send sika fira mɔ no ne de aba ɔman Ghana mu. Tap Tap Send ɛbɛboa yie ankasa. Wode abɛyɛ ne sɛ wobɛkɔ Apple Store anaasɛ Play Store na wɔkɔ akɔ download Tap Tap Send ɛwɔ hɔ no. In process no, wobɛbisa promo code no aba Adepa TV ɛde ahyɛ wo fie sɛ fa yɛ wo transaction a yɛnte wo hwɛ, na mmom no yɛbɛsena ma bonus ɛde account because of Adepa TV a wabɔ ɛde ahyɛ wo. Medɔfo, yɛntie nsɛm no bi a Captain Smart ɛde to dwa. Mmerɛ bi yɛ lose 2008 elections no, J.A. Kufuor frɛ meeting, ebinom hyɛ da wɔn ankɔ meeting no. Okay. It was deliberate. Kwabena Agyapong yɛ me danseni, ɔte ase, ɔnwui. Time a mpanimfoɔ bi baa meeting n'ase no, na WhatsApp mmaa yi o, but ebinom ba no na wɔn hyɛ club tea. Captain, oh, yeah, for time ni nyinaa. Na wɔn abie. Okay. Na Some na me host. Oh, sorry. Na wɔn abiebie wɔn kɔla ne sɛyi, ɛna wɔn aka wɔn n'ato so na wɔn kuta wɔn phone. Meeting na ɛkɔ so no, ɛnfa obiara ho. Ɛhɔ na Kufuor repeat asɛm bi a Pentecost yɛ chairman dada, Chairman MK Yeboah, na ɔta ka asɔre yi daakye na gye Kufuor ka wɔ saa meeting n'ase sɛ ei, yɛ party yi ne daakye ɛna di mu aa. Daakye ni ni o. Ɛbɛsi 2016 na yɛde bɛnya Nana Addo, ɛna yɛbɛnya executives, ɛna Nana Addo pam wɔn, eyi Kwabena Agyapong si nkyɛn. Afoko. Ɛna ɔpam Paul Afoko, ɛna ɔde CPP NDC ni Freddie Blay. Ɛbɛyɛ national chairman. Okay, ɛfɛ mu wie yɛ ɛbɛdu the last congress of the New Patriotic Party a yɛde pam John Boadu. That day na mehu sɛ party na sɛe. Egu. Ɔpam John Boadu no. Yes, ɛnyɛ Na sɛ ɛno deɛ, ɔmo to aba, Captain. Hwɛ, gyae, ɛnyɛ nipa a ɔmo ne yɛ no na ɛkyɛ sɛ party no agu o, na mmom no how the how the presentations and how certain things were done that day ɛna maa mi hu sɛ ɛy asɛm a jay ka yɛ yi ɛbɛm party no ɛda akye. Now watch this, party no kɔɔ. Takoradi sɛ ɔkɔ launch ne manifesto. Wohwɛ adeɛ no yie. Na ɛnyɛ koraa. Asɛ nkokɔ mma a ɛkɔm de Nkwadaa, wɔn. na Na wɔn anya servicefoɔ. aburo so a ɛsoso kyɛn nti wɔn mene a ɛnkɔ. Ɛnkɔ. Aha. Akɔhyɛ wɔn mene. Nti wɔn sosɔ. Sese yi a me ne wo kasa yi, yɛ reduce NPP no a obeyi criminal libel law efi hɔ ma Ghana journalist no a ɛnɛ chairman no tumi nya akokuduro sɛ, "I did that on purpose. Mehyɛ da sɛ mewɔ microphone no ato atwene." Nti ɔwɔ microphone no to twene hwɛ. Montwerɛ ne de Masaudu. NPP bɛkɔ akotwa ne ho, ɔbɛkɔ akotwa ne ho. Sese media house ebetumi ama wadi tumi wɔ kurom ha. Ɛyɛ ɛyɛ media media Ɛyɛ general. media general. Simple. Ɛna na wɔka no. Na NDC sɛ wɔn boycott Peace FM. Ah, yeah, sure. Maa wɔn sɛ sefa kan ne n'afɔfɔ pa yɛ NDC fo. Ɛsɛ sɛ ɔno kora wɔn. Ɔwɔ hɔ senior wɔ hɔ, mungya yɛ senior ma yɛ. Yàtò Na sɛ aba na yɛnte ne wie, ah, nka yàtò bi. aba na wie. Kokoroko. Ah, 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 mungya yɛ senior ma Ɔsɛ yɛ. kokoroko Dabi, kora no. dabi, madam. Nana Ahinto na Madam, introduce madam you. mɛnkɔ hɔ. Ɛna sɛ fa Ayi, ka ayi, wo deɛ bɛhyɛ mɛnkɔ hɔ, ɔyɛ yɛn yɛ senior. Yɛ mate. Yɛde biribi ato nkyɛn a senior ma ɔne. Asɛ ɔyɛ yiyi. Yɛ senior no. Sɛ despite media no, UTV ka ho. Ah, UTV ka ho. Okay. Peace FM. Very good. But NDC yɛ strategy bi afa ɛdepict NPP sɛ ɔmo yɛ tuturafo amammɔɛfoɔ. Yes. NDC ba yɛ pɛpɛpɛ, ɔmo te wɔn gold board no. Ɛna Sammy Gyamfi tam sika ɛkɔtua sika ma UTV. Sɛ nka Sammy Gyamfi bɛtumi abɛtua sika no ama onua. Anamoa. Because mo boa ɔmo. Yɛn de yɛboa Mo na wɔn. ɔmo Na nka boa. ɔbɛtumi abɛtua sika ma abɛtɔ airtime no. Meka sɛ ɔkɔtua sika ɔtɔ airtime. Airtime. Ka ɔbɛtumi abɛtɔ wɔ TV3 anaa onua. Ɔbɛkɔ Akoma anaa ɔbɛkɔ Connect. Ɔbɛbɔ Onua FM anaa 3 FM. But Sammy Gyamfi anyɛ, ɔde si ɔkɔtɔɔ airtime Airtime. no ɛwɔ UTV. I see. Why? They want them to their fold. But we need to start from somewhere. Eh? Sɛ ɔbaa bi a ɔwɔ asase biara ne ho yɛ ne dɛ sɛ dɛ na ne ho mfɔ yɛ a, woyɛ by force penetration, ɔbɛteɛ mu wush, wobɛpira no. So mɛnhwɛ m'anim tete wɔ abɔdwe. They started from somewhere. Eti ɛnura sɛ nnɛ ne nansa koraa no, mehu sɛ mehu artwork bi o, sɛ flyer bi, JB koraa na ɛde kyerɛ m sɛ na chief of staff koraa so ɔkɔ hɔ, sɛ ɛyɛ ampa anaasɛ ɛnyɛ ampa no, mehu sɛ yɛsɛ ɔkɔ hɔ. Na wo wote hɔ, yɛn wa ama mfa yɛn ho because yɛn time na na NPP mma no ne yɛn numbers kɔ soro de bi a kyɛmɔmarewa deɛ bɛbɛ bi a numbers no kɔ fam. I see. Yes, sanka NPP mpanimfoɔ bɛtena ase din na wɔagyae dwɛ ne ahantan no a ɔho Ahomasoɔ tantan no. It's true. Ɛbɛboa wɔn brutaa. Sɛsi yɛ Ghanafoɔ wɔ ani TV3 no a ɛwɔ hɔ no abɛyɛ Ghana nsɛnkyerɛ mu bosom. Sɛ wonnim na wode wo nsa ka a, ɛyɛ dan na TV3 sɛbe yɛsɛ yɛn Asantefoɔ nte borɔfo, yɛn mo yɛmpɛ borɔfo, nyɛ saa na yɛka kyerɛ yɛn. Ɛyɛ dan na TV3 ɛyɛ popular ɛkyɛn all the Akan TV stations ɛwɔ Ashanti Region. Otumfoɔ prefer TV3 to any TV station in this And in country. fact, wama TV3, ɔno kora na ɛyɛ endorse TV3. De a moto aba de wie no, ɔse monkɔka nkyerɛ John Mahama sɛ obi wɔ TV3 so sɛ wo na wotumi kɔ mampanyini hɔ. Kɔka kyerɛ ne sɛ ɛdeɛ kɔm yɛ aniberɛ na ɛte aba no de tia no. So it Otumfoɔ. was TV3. Or prefer TV3, huh, to any of the TV stations in this country, even though me yana kwamu hini chame, something. Hey. I see. Denti, ɛna Eastern Region, TV3 yɛ popular ɛkyɛn TV station biara. Yeah, hɔ TV station hɔ deɛ. Nsa wɔn hwɛ bi wɔ hɔ. Ah, okay. Northern Region, Upper East, Upper West. Adɛn nti na TV3 ɛda yɛ popular ɛwɔ hɔ kyɛn TV station biara? Hwɛ the current survey na aba no. Oh. The next English speaking TV station a odi TV3 akyi no, TV3 ebeat ne 55 credit points. TV3 elead no 55 credit point. 55 credit point no deɛ kyerɛ ne sɛ me ne wo ɛkɔ Kumase na mɛduru Labour na mekɔ park wɔ KMA na afei na watu wɔ Nkran na wɔn di plane. Oh, okay. Ɛna kyerɛ sɛ emu twe. Emu twe. Emu twe nti ntɔma wo bɛ du ɔmo na ɔmo kɔ dadadadada. Enti no, hwɛ, nyansani na ɔdaadaa kwasea soa ne nneɛma. Anka dɛn na Afanyɔ Markin sɛ ɔnyɛ obiara na ɛfrɛ no. Ɔno ara na ɛde mmirika frɛɛ TV3 show no so. Ba moaka microphone no ato fam ɛnyɛ dɛ. Me m'ani agye o, me mu yɛ na m'ani agye o. I was so happy about it. Ba menim mpanyinfoɔ bi a wɔn wɔ NPP mu a wɔn se wɔn deɛ wɔn bɛba TV3. Me, I will pay them back again hey. bitterly than what happened in 2024 general elections. I know the party more than they do. Hwɛ, baabi yɛde nantwie hyɛ yɛ biara menim hɔ. Baabi akraman bi aso kɔ bɔ kɔtu amena bi aso menim hɔ. Na captain wonim. Baabi asɔfo a wusu bɛmpa. Ha, wɔn so adwonsɔ egu ankorem de si pick up to ɛkɔ waa menim hɔ. Wɔn ntena ase na wɔn bisa wɔn ho sɛ, ɛdɛn na Hackman da te ase? Safmafo da te hɔ. Papa Jasco. J.A. Kufuor wɔ hɔ. Mm. Pa Jasco mu wɔ hɔ. Mm. Is there something wɔn mmɛse anaa? The current crop of leadership in the New Patriotic Party is missing discipline and decency. Yeah. There's no discipline in them. There's no decency in them. ɛno ano ne borɔfo na awoka no ɔmo nim efie yɛnsa ne ni. You don't you don't lead a political party that way. Ɛnyɛ fa bɛwɔ so ɛnyɛ ma ɔno nhyɛ o. Na wakeka wadwene apon akɔ ma show foforɔ abɛtoa so. Political party yɛ manage ne saa. And until they find the right crop of leadership a ɛbɛ instill discipline and decency. Yeah. Na stabilize party ma party na find the equilibrium. NPP will continuously be a laughing stock. Mawie. Medɔfo nsɛm no bi a Captain Smart de too dwa ɛfa trending video a ɛfa ɛyɛ Alhaji Masawood microphone a opia de too fam ɛyɛ TV3 foɔ deɛ ɛno na mede bɛso me dini biom ɛyɛ Akosua Aboagyewa Donkor Makram. Mister Mankwaa, me wɔfa se wɔɔsɛn ne sika ba ne adi awie ne project no, ɛso da biaa me wɔfa sika amaneɛ wɔ problem. Ɛnnɛ mmerɛ yi mu, na montee tap tap send nka? Ɛɛ no nso ne deɛn? Tap tap send yɛ easy, fast and secured way a wobɛtumi asɛnde sika firi amanɔne aba Ghana bank account anaasɛ mobile money account a wontua transfer fee biara. Saa a wɔbɛyɛ ne sɛn? Kyerɛ no sɛ ɔnkɔ App Store anaa Play Store, ɔndownloadi Tap Tap Send app no. Ɔredownloadi a, ɛbɛbusa nso ɔwɔ promo code ɔma ade pɛ TV nhyɛ mu. Obenya €5, £5, anaasɛ $10 on his first transfer. Ɛnneɛ merekɔ akɔ akɔfrɛ no aka akyerɛ no. Daabi, mennya nwiei. Esiane sɛ TapTapSend de good news aba, TapTapSend dwene ne customers ho nti, ɔde TapTapSend Wallet aba. A ɛno ɔbɛyɛ ne sɛn? Sɛ woyɛ customer a wowɔ UK sesei a, wobɛtumi akɔ TapTapSend app no mu na woacreate wo wallet wɔ so. Enti sɛ rate no kɔ soro a, na wode sika akɔgu wo wallet no mu. Anaasɛ mpo wobɛtumi ato susu nkakrankakra. Enti aberɛ ɛsɛ mu a wopɛ sɛ ɔsɛnde sika ba Ghana no, noa nsɛ woasɛnde sika no aba Ghana. Anaasɛ woba ɔman Ghana mu a, woatumi a use sika a ɛwɔ wo wallet no mu no. Tiatiatiatiatiatia. Ɛneɛ sɛ te sɛ yɛ use momo wɔ Ghana ha yi no. Saa pɛpɛɛpɛ. Sɛsi yɛ tap tap send atrɛ no ahyɛ mu. Akɔpie mu wɔ United Arab Emirates, Netherlands ana Austria. Tap tap send anaa? Papa no no.